Asori Kasia Pano, Achumakophobia, a Ben Mansina Hospital, Achumakophobia, Eben Kumase, Ebuaka. Praise the Lord, praise the Lord. When them say what them so say hallelujah. We must CEDAR for cry. Give force. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. When I go on that Roma and then there's what you're saying. And the four CEDAR our will be a that my effort to make it share that inside. Come for more than 2 million I would have another soul. The bomb fire and when you see to just see that I will show some. You will tell you off fire. Come for fun with you. Yamwa, Arabian, Common, Korea, Castle, yes, and then the other ability. Amen. And then, and the wow, show you, and then run yes. Kasia Passans and Nay 1st July. From January to July, Nami Wayebi. And one what they are saying, and of the young first in a Cassia, a Merate. 1 year, 1 year, a dos, and 1 than the womb, and January, and he ain't come on. So I'm a young pine, and Canada Association. Bible said you are one common one in that sword. And it's a wounding body, I won't get that sword. So we won't point here. And I make a choice of who did that sword. And now, and you made the woman in that sword. One over. Just some point of what they are telling us. Not there, but there's a strong home. So from January to July, you are my year effect. We are not fast to come in that day. Oh, you're the Cassia to me. Pastor Cassia, my Jesus. But Johnny Day, now pending with your man. That you get out, will say, that you get out, say, someone to okay, someone on me, someone share on TV, so, and other social media. Oh, yes, what did Mama? Oh, then I say, Jesus, yet I was sick, yet I was sick, yet I was here, and son. Hey, why and said, "Oh, yummy." Yet I was here and said, "Oh, hey, why and said, what if you're afraid?" Yet I was here and said, "Oh, you know, hey, why and said, oh, yummy." Yet I was here. Ya claso ya sufre ya dawasia sano yes ya iwaya mi ya son sano ya dawasia sano ya dawasia ya iwaya oti asida ya vivo you may Yadimo Yadasi Namano Asida Yadimo Yadasi Nama Yakwajimotano Yadimo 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 Eti Asida
Africa many ahwefo ne etiefo ye treaty abomination before God. Echiwade a ye ewa Awurade anim. Echiwade a ye ene nipa ensro nyame biom. Ene de nipa pa bia na nipa ye. Na ye nananom po a na ye friend nse bagimbre sa na binom kano. Na ye won se ye nananom wo nyansa. Ye won se ye wo bone bi wo po a wo ya. Ye nananom hia firi twerɛsɛm no mu. Ento kan emra nwoma na eye the law books no. A onyankopɔn nam na ko Moses so de maaye no. Law books no mu. Onyankopɔn ehye ye na gyanom se bone bi wo ho a wo ya number 1 yentu mfiri kuro no na yemfa nkɔ kuro no de ben echa na yenkɔ si wabo ewo ho na yenkum na asase no kura ye bekun ato so no gise ye dwira asase no ye wo bone bi wo ha wo ya onyankopɔn ahye se sa bone wei se yenkun one wabusua edi musuo ebebre oman no enya nkwa na musuo no bebre ebeba osuo ebeka wabusua na beka oman na uwo mu no enti onyankopɔn na ahye se wo ye echiwade bi tie Awurade a musudie bi a enya yensi wabo na wabusua nyina yensi mabo na yenya da busua fie no nyina yembubu no na saa mumuyo na waye musudie na waye no amfa nsunsu anso amre oman ene wabusua eno na ye nananom omuhu yesa saa na tiede a ye wo musudie bi a wo ye wo kuro no mu a osofo wasa ye twa wasu na ye ko ja wo kokwa ye burutu mu osofo eye Philip na osofo yima osofo abai ma betu bi da na sam mate ho panyinsem shom no kra ya tibida enti ye ba ye mra fompa wa ho hwam ya wuti mi ti ye nananom hu se bone bi wo ho a wo ya eye musuo ensa sa wo ye na sa ye beji wa tena krom ho mpo a eto da ye twa abo moja gu so na ye de apata musuo na firi so na wanfa musuo bi amma kuronum wanfa musuo bi amra wabusua anso na obi ehwe me obi tie me na oba eye busude o kata so ukuru ya busude o kata so eno na ede ohaw ne amane abra busua ne bebere a na busua bi ye den ase ehye enti yesi o Yesu moja yesi Kristo enti nano na somofo Paul kase enti yenkasa adom nti na yentra bone ma bone no noso ana na Yesu adom na adom nti o adom no Yesu Kristo se wan be se mara no na embom obehwe mara no de ben ema enti wa wo hwam ya wo tie me a wo ye den wo ye achiwade anyankopon chire no odi musuo ebre oho odi musuo ebre wabusua odi musuo ebre kuro na otimu no na odi musuo ebre oho na ye asofo no mu bi obi ye musudi a na ye katakata so musudi ye wonioma bu eno na bosum we ye beka ho asem enti die enti nipa bebre ewu bebre ye busudi a wabusua ni bi akoye amakata so busudie bi a wabusuani bi akoye amaye demon person nipa hu enti abusuani nim begu ase enti yen kata so mafra no ntoma timpanyfo kan se de ben de na shantumam ntoma kata de so makata so enti no ena bosom we nyina nyame ye adom no de ye nyina ye kwa kyen ye nyina ye be fa twerɛsɛm no na ya pensem na wa wo hweme no wa hu nioma bi a ye friend say ti wa de enka tete no twerɛsɛm kora se mojafra abusua ba akum owuramu na one emoma ben ba akum mienu ekoda wo mu a eye mojafra one wase eda eye mojafra woni wonua ba da eye mojafra woni wabusua ni da eye mojafra eye echuwade a onyankopon chiri okofa oba wo wire mu a eye echuwade se ososo ye fa wo wire mu a
ɛno so yɛ akyiwadeɛ anyankopɔn kyiri wa wo hwɛ me a wotie me enti yɛwɔ nneɛma bebree nipa yɛ ɛna di musuo abrɛ woɔ wayɛ sɛ ɔkɔyɛ no obiara hu ɛdi musuo abrɛ wo ne aboa da a ɛyɛ musuo ɛyɛ nyame akyiwadeɛ kɛseɛ enti yɛwɔ nneɛma bi a nyame sɛ ɔtan ɛsan yɛ ne kra akyiwadeɛ enti nyame mpɛ sɛ yɛyɛ bi ɛfiri sɛ woyɛ a sɛ wopoo sɛ wompoo ɛne nsa ehwie mogya a ɛdi bim guo ɛnɛ yɛhwɛ sɛ nipa si kum nipa nipa kum nipa di nipa ewu obi gyina obi akyi de sika wɔ obi akyi bi bɔ paa sɛ yɛnkum nipa ɛna yɛwɔ nneɛma no bi bɔ ɛnyɛ tuo ɛna wayɛ dɛn watwe anso wode wano akum nipa ɛfiri sɛ ɔka Jeremiah chapter 18 verse 18 kɔ na ɔsɛ mo mmra na yɛmfa yɛano nyɛ dɛn nkum enti nipa bi wode wano akum obi a ɔyɛ innocent person wode wano agu obi adwuma wode wano asɔre tia asɔfo bi wode wano asɔre tia ɔhene bi ɔhema bi wode wano asɔre tia amayoni bi wode wano akuno wano no te sɛ deɛ wabɔ ne tuo ɛno ɛna bosom yɛ ka ho asɛm enti yɛmie twerɛ nsɛm no ntantantantantam na yɛnkɔ Proverbs chapter 6 verse 16 to 18 na yɛntie deɛ nyame asɛm ɔka mɛbo sɛm tinsia yimu edu nsia kosi dunwɔtwe ne tie nsɛm a nyankopɔn nankasa na ɛkasa ɔsɔfo nkɔntɛm adeɛ nsia yi na Awurade tane adeɛ nsia na Awurade ɛtan ane adeɛ nso na ɛne kra akyi ane nneɛma nso yɛ onyankopɔn na kra akyiwadeɛ ani ɛtra ntɔn enti wankasa tworo ani ɛtra ntɔn ɛna yɛ generation nipa mmuadeɛ obi di o maame atem kane no di o papa atem no maame atem a ɔsɔfoɔ gye sɛ wobu nkotodwe na wakɔsɔ maame ɛnan wo papa na na wapata no wakɔpɛ mpanyinfoɔ na wo maame de akyɛw na yɛaka kyerɛ sɛ pata wo maame pata wo papa ɛne yɛhwɛ deɛ youth no yɛ enti na youth no si wu sɛ krakrakra nneɔma asɛe ɔmo ka ne ɛdum ani ɛtra ntɔn yɛ generation sɛ ɔkɔtoa so atorɔ tɛkyerɛ ma nsa ehwie mogya di nsa ehwie ɔse nsa ehwie mogya ɛnɛ obi abɔ wo paa sɛ hwie obi mogya gu ukum obi sɛ obi atie sɛ nyankopɔn sɛ ɛyɛ abomination ɔse ɛyɛ ne deɛ bɛn na akyiwadeɛ ne kra akyiwadeɛ akoma adwene musuo adwene na ɛnan a yɛ hare tu mirika kɔhefa bɔne mu ɔdanse kurum ɔyɛ dɛn ohu atorɔsɛm ɛne deɛ ɔhyɛ nnuanom ntɛm takra wɔ gyem ɛne ɔsɔfoɔ onim deɛ ɛha yɛ wɔ agyemire ɛnyɛ yɛ pɛn so nko a ɛfere tete ɛne nipa sɛ ɔde kwan bɔne bɛnya agyapadeɛ koraa no a kwan yɛ yɛpɛ yɛ ho anya yɛpere yɛ ho anya kwan yɛpa so pɛ sika no ɛno ɛna ɛma yɛyɛ deɛ bɛn akyiwade a onyankopɔn kyiri ɛfiri tete o ɔsɔfo bi atwerɛ nsɛm ɛkɔ 2 Chronicle chapter 21 2 Chronicle chapter 21 yɛka verse 1 to 4 na ɔde 6 ne ayɛ dɛn awie Yehoshaphat ti na agyanom wɔ Samado na osie no ɛka na agyanom wɔ David kuro mu na ne ba Yehoram bedi na adeɛ na wɔwɔ ɛmamare ma a wɔyɛ Yehoshaphat ma montie ne yo ɔhene abedi na adeɛ ɔwawo bebree ɔwɔ agyapadeɛ bebree tie ne yie ɔmamare ma Yehoshaphat ma wɔn ne Asaria Yehilia Sakaria Asaria Mika ɛne Sefatia yenum nyinaa yɛ Yuda ahene Yehoshaphat ma na wɔn agya ɛma wɔn akyɛdeɛ bebree wɔn agya no ma wɔn akyɛdeɛ bebree dwetɛ ɛne sika ɛne aboɔden nneɛma agyapadeɛ sombo cars fie ahodoɔ ɛne Yuda mu nkura a ɛyɛ ɛne Yuda mu nkura a wɔwɔ estate ahodoɔ a wakyekyɛ ma ne ma na ahenni no ho deɛ ɔde ma Yehoram ɔse Yehoram wo na woyɛ me bakan Yehoram wo na woyɛ me bakan enti baanwa kɛseɛ no metɔ a ɛno deɛ yɛ wo deɛ enti Yehoshaphat abɔ mmɔden atotɔ n'akyi kamakama akyekyɛ kyikyɛmu nan no
na Yehoram edi na agyadeɛ na henie egina pintin no ɔde nkrante kunkum ni nua merimanum no nyinaa ɛne Israel mapɔma no binom enso sex no na ɔnante Israel hemfo kwan so sɛdeɛ Ahab fie yɛɛ no efiri sɛ Ahab baba yɛ ne yele na ɔyɛ Awurade ani so bɔne wọn wọ busu ọkọ wari mu wọn wọ nipa ọdẹ na ọkọ bọọ no hwẹ ajapade aka ọ papa de ama ọ no ọ papa de ajapade aka ẹsọm bọ ẹna obi hwẹ mi obi tie mi ẹni bere nti wọn sẹ wọyẹ musudeɛ wọn hwẹ mi awo tie mi wọn hu ẹni bere nti wọn bẹbi bi akọ wie o ọ papa ba bẹ wuo nana bẹ ẹna obi hwẹ mi ebusu akọkọ ni nyinaa wagye o ọsọfọ na ọ tu nuro. Wo be kwa asase no bia so papa ne te ase no o se de wo ha no we mo mfa me de we ama mabusua me de we ama me ma we de ye me wo fa ase de anso wo se de de ama onyina no anso ena won se wo ye mbusu de ade Nyankopon so o chiri ena wo ye de no o Jehoram nya wo papa Jehoshaphat onyawo Yehoram ajapadeɛ ni nyina wa ma obi abi ɛna ɔso wo deɛ ahenie ni nyina ɔde ama obɛgyi akonwa ni wie ya deɛ na ani ho asase nyina wɔ ho deɛ ɔpapa nyaa yɛ ni nyina ahenie no na ɛma ni nyaa enti ahenie na ɔde ama wo no wo so wo bɛnya nneɛma nyina ɛna wɔn sɛ wo hwɛ me a wotie me ɛnɛ wohu achiwade a woyɛ abusua ajapadeɛ wo nkwa wafa abusua ajapadeɛ a mudi wo mogya na brɛyɛ won wankasa wafa obi obeba hu bia waku no enti ene Yehoram akunkum nipa o a Onyankopɔn no boss ne asase no ɔhɛ anasa ɔhwɛ ene wa wo hwɛ me a wotie me we enti na sesa wo bɔ mpae no enti na sesa wo sɔre na ye ba fidie so no ye bɔ mpae efise wudie ne enye ye penso nkwa na aba o sa echiwade e bɔ man no ne sa echiwade Nyankopɔn sɛ o chiri ɔtan no efritete na nipa bi ye enti sɛ wa nhwɛ yi a obi beku ato atwere bosome foforo ye wuram wa nhwɛ yi obi bɛ sɛ oba obi bɛ ɔno ani nuanom okuma mo nyina sɛ wo mo nyina sa fa ajapade no ka na hini no na ye beto aso de be won sɛ wo ye achiwade a Onyankopɔn sɛ o chiri ɔtan a ebe wie wo sɛn enti wo a wo hwɛ me a wo tie me no na wo twi nyina sɛbre na on de ye nwura twere sem no na ehwe sɛ wo ye achiwade a Nyankopɔn sɛ ɔtan ɔmpɛ wo ye abomination a ebe wie de ebe wie nyame ma wani mra ho so ene quotation me de aba bomodian na tworo na nya bote na ka wanyame ena ekase na ye nwura mu ne ye hwɛ de ebe ye den ebe wie Yehoram ye hwɛ de ebe wie Yehoram efise waye achiwade a Nyankopɔn se menka mogya edi bim engu menka mogya engu waka mogya egu enti ebe hwɛ de ebe wie no na wotwe nyame nhyira na nyame nya okese bomodian na fa homa awurade o ade baako pɛ na meka tro se osoro ahine na ben Onyankopɔn ahine na ben bomodian na sachira wadwere na gi asɛmpa pa ye ba fidie so ene o kanti na ebe boa na obenya ahome ama okra wo Yesu demo enene me no wache nyame asem je me so se amen ene ya babo mpaya pi mpa na kasian ba ye mienu na ya ba fidie so pa de Messiah control sa bomodea sa ode o documents unsuo ebesi afidie yi so na ya bo mpa nyina na onyame tumi ne na ho oden ebo ewure mu na ya wura July mu osofo me ba fidie so me nya kwanya kakra me kyerɛkyerɛ amanfo Nyankopɔn bo nipa no osende daye so kan ye ho ye wo daye bi wa wo so no 1st July o so no na wo twa hwe ye beti medi unya bosumi nyina onuama bɛsɛn emfa so ye sikani ena emfa so ye ohiani emfa so ye osofo ena emfa se de bi ekuta wo bo daye bu a so te se onenam atachem insio basabasemu enye daye papa e je se ohaw ne amane e ba wo so onuama ebesen obeso daye
na uwo nsuo mu untimi mpie kyerɛ sɛ nneɛma untimi bo onam atɛkyɛm wonhyɛ mpaboa baabi a wonam hɔ yɛ basabasa kyerɛ sɛ nneɛma bɔne ɛba abɛtoa wohwɛ me wotie me woso dae wonam werɛ mu nenam werɛ mu wohu baabi a wonam bo ha forest ɛkyerɛ sɛ ɔhaw ne amanneɛ wobɛfa so bosome wobɛso daeɛ ɔtete mmɛko kyerɛ sɛ deɛ ya ɛna ɛbɛba wo so ɔso daeɛ na baabi bi a watena pɛn wasan akɔtena hɔ wo old friends o former work o ex o san hu wɔn ɛkasa sɛ ɛyɛ akyirisan wɔ bosome mu ɛwɔ bosome nyɛ daeɛ papa o old place na hɔ na ɔteɛ o former house o former school o twere exam hyɛ sukuu ataadeɛ o soso no bosome wei a ana o so no wanhwɛ yie bosome yi nneɛma nkɔ yie ma nnura mene o kasa daeɛ a o so ɛde yadeɛ ne ɔhaw ɛbrɛ wo ɛnɛma san kan deɛ o so a wanhwɛ yie wɔkɔfa nneɛma wɔ China Dubai wayɛ investment bi a wahwɛ ɛbɛsɛe enti hyɛ no so yɛbɔ mpaeɛ kasa Awurade Yesu ɛnɛ nnwummerɛ yi Awurade wasɛm aba wasɛm se Onyankopɔn ɔse nneɛma no bi wɔ hɔ a ɛyɛ akyiwadeɛ ɛnsɛ sɛ yɛyɛ sɛ yɛyɛ a ɔhaw ne amanneɛ bɛba yɛ Awurade wasɛm a aba yi medi mu fɔ medwan toa Yesu mogya sɛ mogya no ɛnhoro me ho Awurade me nso so ma me wie kodo ho na me nso so mankɔyɛ bɔne a ɛyɛ onyame akyiwadeɛ na Awurade musuo ama me so ɛne me fie ɛne m'abusua so bie wa no na bɔ mpae Jesus Christ. Empire edi kan a yɛbɔ nie bosome bia wɔ ɔbɔnefoɔ no nhyehyɛeɛ wɔ bosome bi na obi yareyɛ bosome bi ɛna obi nya car accident bosome bi na obi nya motor accident bosome bi na yɛyi obi adi bosome bi na obi ma anya problem bosome bi ɛna ɔhaw kɛse bi tutu obi enti yɛpagya bosome no aba Awurade nim according to Isaiah chapter 54 verse 17 ɔse akodie bi ɔbɛbɔ atia yɛn ɛre nyina na tetrama bi ɔbɛsɔle atia yɛn enti bosome any evil agenda we break it out. Shout any evil agenda against my life this month I break it out in the name of Jesus. Open your mouth and pray. Break out
Jesus. Shout, I break out. I break out. Yes, I bomb pine bium. Me say bosumi bi wa wo hwem ya utiem o space no so type I break out. I break out. Type I break out in the name of Jesus. I break out in the name of Jesus. Any evil agenda bosumi bi ena osofo obi adwuma eseye e ka beto bi so bosumi bi na obi bewu ye bosumi bi na obi enya accident bosumi bi na obi hwami wo bi man so wo Europe wo Asia wo America wo Australia continent bi owo so ye bomba ye bosumi bi na obi nya abanya mane bosumi bi na ye di bills bi bre obi home office bi fro obi krata sem obi hwame bosumi bi na wonya amane oso daye bi wonya asan bi amane ka say Jesus July bosumi ade bi enfra wrade Bible say me gituma ebeye juma ma mpreso enya juma say yade esan amaninya robbers attack accident fire outbreaks me ntumo me sano me twitwemo me sign me break it out wo yeso dem sabon paye bi pray for them pray for them Jesus. Your bonfire. Your Bible also last month, June. Diana per se do with July. Your one your medini pechi. Bible says Nyanko Poko ye and a jano free misrim. Eye Nkwasum or do omoba Kena, Bosch assassins, or so one a town for no T1. So on a according to the book of Exodus, chapter 14, and then 18, diaboni because already yesu. Diaboni be a mason, diaboni be a pam be a woman fee, no me be a woman bushim, no me be a woman, a person Timmy, a bosumi, a bosumi, to me to tremble, me sign, well, yesterday, Tiame ma, Tiame Juma, Christo son me sofu die me ministry wo yeso dem ma kwentu sem ma ware sem ma pomode bia wa no bomba break up Jesus. Monsha link no na jana Sofia. Monsha link no monsha Zinabu. Monsha link no monsha ayeyi monsha link no monsha link no na Erade tie Agnes monsha link no na Erade ye Juma Manuela monsha link no mo space no so monsha na Erade ye Juma empire eduru so aye boni
bosome wo de wadi fre no fiba one wo ma wo kun no ye aduane amobedie insu amobenom mo cars amututuo wo private jet awobetuo be mo amobefro flight ye de bosome nyina hye awrade nsa wo de wadwuma hye awrade nsa wo sra awrade bambo wo sra awrade nshira se ka se awrade yesu bosome we medi fre ne me fiba me me ma wade majuma ye didiem ye nom me ministry masafo ma me sore ma me Kristo so me pejani nyina eba wani mo sabo sumi wo enye nhira ho awrade to nhira nsio engu ye so ejuma so fie ho ebi amewo obi man so obi kuro so osumi we enye nhira bo so be wanu na bo Jesus Christ. Everybody me bompaye. Yes, Lord. Emma ahwefo ne etiefo Jesus July bosumi yes Lord adeboni bia ewo bosumi mu a ehwehwe obi a eba obi fie eko obi kuroso eko obi yireso eko obi adwuma so eko obi shabraso obi shabraso me twemo me sign no adeboni bia empengu peguma obronsam hwehweye enye adwuma ewo bosumi mu na ye boni say flow so twetwam flow so wa wo hweme bosumi ade bonento wonto yare bonento esanto accident into amanenyanto mesa amanenyanto an robertson fire outbreak into ade bonento o yeso dem ento ewo wodi firi o fiba so ento wadwuma mu so ema wa pomodem ema ho o yeso dem ye ekabo ento so me ye twam wo esu eni abene die bi twam fru so o yeso dem bosomo July me French rama me French kama me fra pomodema me fra dansema me fra hotoma ye opeba je obai ya me de ba 2 years yo yare me fra yare sama jo hie sika me French kama me French kama o juma sem me fra juma ma yo shame obi man so o krata sem me fra krata no ma enye ye esuno edane sede amane no edane numonyam she wo yeso demo onyame hira obosuni esu ye bosuni wo yeso demo amen ebom paya etwatuo bosumi wei ebi ade bi da wakoma so nyame betimi aye ane nyame betimi amene wo a wo hweme ya mese wo amene wo nyame betimi aye efise wo aye bi da efidie iso ne nipa pi ena urade fam so mudi adanse akese mo amemel de anopa motime de motive to sompa na mo hweme wo eye tera 1 eye ahomache 5:30 to 6 muhumia nyame efidie so nipa pi na ahyase efredi adanse enti wo hawo nyame betimi me ma 2 minutes ka se urade wasem se yemfa ye hawo ne ya mane na nyina mra wani efrise odwene ye ho wakoa wafena me hawo nie urade ye mame bi wa na bompa ya awo
awaresɛm awaresɛm mato awurade mbie wa no bɔ mpae in the name of Jesus. Type amen, amen, amen 3 times. Ewo Facebook no so me no bɔ mpae. Me pagya nsuo bɛ awurade anim deɛ ɔyareɛ deɛ nneɛma bi ha no nipa bi tete no ne nipadua nneɛma bi hyɛ no so ɔpɛ sɛ ɔgyae ɔntimi nsuo yi metwe nyame tumi nwum nsuo yi na ne yesu mogya ɛna ne healing water ɛna ne miracle water deɛ ɔde nsuo yi bɛyɛ biara obi a ɔhwɛ me a wotie me ɛmfa adanseɛ mmra afei mebɔ mpae sɛ documents biara odi agu TV n'anim radio n'anim mebɔ mpae sɛ nyame favor ntɔ so nyame grace ntɔ so deɛ ɔde ne cell phone ato so nyame favor ntɔ phone no so adeɛ bi a ɔhwɛ anim kwan ɛmmra ɔnkrataa sɛm odi bibiara onyankopɔn adanseɛ ntɔtɔ so bɔsome nson jiwa danseɛ wɔ yesu dɛm amen ɛnam sɛ yɛde mmara na ɛyɛ adwuma nti yɛ mmara no aso yɛfrɛ fidie nso pɛ mede dɔnhwere baako esi hɔ sɛ mo a mobɛfrɛ me bia manya time na mede mo abɔ mpaeɛ na ɔmɛse no na agu screen no so na ɛnam sɛ mo bebree mohwɛ me motie me wɔ radio nti mebɔbɔ nɔma na ɛdi kan no ɛsan yɛ whatsapp number ɛyɛ 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 nɔma ɛtɔ so mmienu 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 numbers miɛnsa no nyinaa ɔfrɛ yɛn a ɛfiri 10 kɔsi 11 yɛbɛnya mmerɛ ne wabɔ mpaeɛ nyame yɛ adom a ɛfiri kyena saa kɔsi fiada kɔsoa na hwɛ yɛn ɛwɔ CEDAR hour yi so yɛne wobɛhyia same time 9 to 10 mɛnyi wo fidie no ɛmfiri SOMPA TV ɛna SOMPA radio na nhyira pii ɛna wobɛnya kɔsoa na hwɛ TV ne TV radio no nyame nhyira wo nyame nka ho ɛna da yi wobɛda na wona bɛyɛ wo dɛ mede wo fie hɔ ɛdosukɔ wɔ yesu mogya wo dɛm hɔ ɛnsi wo yie bye akɔbɔ asoma me sɛ memmara sɛ ne dinfoɔ na mefa ahintasɛm ɛma nnwuma nyinaa adɛn nti ɛna pɛtowuo yareɛ awaresɛeɛ adwumasɛeɛ ɛdɔɔso na nnipa ntimi ɛnyi ne mmerɛ so aba deɛ nti a nyame ma asoafo nyame da biaa aso nyankopɔn ɛmfi ne ma deɛ nti yɛ nyankopɔn no ɔntene nye ne ma bio mu anaa anaasɛ nnipa bɔne ɛna ama nyankopɔn ɛmfi ne ma ɛno nti no nyankopɔn asoma ne dinfoɔ sɛ memfa saa ahintasɛm nyinaa ɛmmerɛ m nti sɛ nyame ma nyanko ahintasɛm yi nyinaa wie a wahyɛ me sɛ ne dinfoɔ sɛ memfa ayaresa ɛne ɔgyeɛ ɛmmerɛ wo baabi biara a wohwɛ me anaasɛ wotie me ɛfi biara wo nso so wobɛdi w'adanse enti tie me anaasɛ hwɛ me live ɛwɔ SOMPA TV anaasɛ SOMPA FM adwoada ɛkɔsi ne fiada anwummerɛ nankron kɔsi anwummerɛ nonto biara na me ne wo ɛbɛbɔ mpae oni onyankopɔn dinfoɔ si dankasa ɛwɔ number wei so 0557 000 967 ɛna 0557 309 080. We work hard not because we want to, but because we have to. We live to serve, and the least we can do is to serve man and country. SOMPA. Good service leads to good reward. For what a man sows,
that shall he reap. SOMPA TV, Emma Aketriapa.